Bible ye Nokwafo ababa wa ye friend Asantewaa abofra wa wo no se eye bema a wo de kawa share no se ekunu ene ne de abofra yi ba wi ase a twa de komensa bonkum so Asantewaa okunu no omre na sebe ye de soa wo na wuntimi asoe na wansoe a kombebu pese me kire se mpre bi anipa kanse bone a ennim fa wo ho no pie na yi wo ho ano na anya sa na wunkunimdie no eya ye ufodie Abusia ewa ade efe ne kukuo abusia ewa ade bia omo hyeda paki ne omagum na saa niema na omo paki gum no aya abusia ni nyina to de bia ye mu yiedie eto de bia ye mu mpuntu eto de bia ye mu ma saa niema na ye metiti ni nyina no patwa ye no kora aya adwuma onse atesem ya atesem ebia wunyini ye no wan hyeda ba wuru bibi saa se wo ho enne asumasem no ye hyeda emie mi wo fie ma kwada anasese bo mo pega na enti bebre enti ebia ya atesem no wate ti se de mate bi no na saa niema no eye adwuma pa de enti aya na me pese ye kosa de mani nyanim se ye yini ba de ye furu ma chef de ye furu no aholi asem no so obi be ye ya untumi ni abusu mfiri mu da so obi be bofo ma untumi ni abusu mfiri mu da te ne me wo odifo a oba no kasa na wiase adi bum on the creator bofo adam odu ojaframa bofo ne nam odi creator bofo enam na odi agra sunsum eye adwuma saa nyema bi ka nyina na mananye wasum chi nyankopa bofo akese a omo operate e spiritual realm omo na odi omo ye adwuma in fact enye obi a na make na so prophet na kwa Elijah ofia amenko ne chen na me mana kwa ba ne share enko the great agra ya be to meet us o to from abofo kadaji we have god here adumura era yankopa ase yes na say now so person to kwa Europe ni ade but o ko here because here na say ni Obi ade ba ko ne say o tena se age wa home yakosi dabe ya say o tena se nje wa home nyeden ekosi hwe enti ade ba ko ne say wiase ye ntena fa ko empri ye o fa ha na ye yi afa ha nti na mpadifo se enkrodo so a ye ntena fa ko enje animgu ase o ma wa abroche so o munsi fomo Elisha ni yes o na me say Elisha ni na ko Elisha nya me to meet us yes it no si ta o ma chi pa no si so o nya me to meet us gadachi oh okay eni e be bon komo la ilaha adwa nya me o be dia ma eda la ilaha ye nya me o be dia ma me da bia la ilaha nya me o ma ja be dia ma me o la ilaha nya me o be dia ma me o enjo nya me obeba agwa Elisha nya me o obeba o gobi the first akwanya so chia Elisha manyina okay ebi biala wo hwe me free afi boso me nan ne wo mu yi mesra urade se oma obi biala mpembo wo hwenti na afi so eto de din a meja enkura obi biala nkwam okay yes yantisi ekomo ni eni nkomo okay patro abusua kukuo yes ni nyini me bete sampani se yes wo ye okukuo bi asunsum no ye na da din kyerɛw asa kukuo no ana abusua no sebi to de bia no makɔ na obakɔ ye mu nyankama de yes se obi be ye yi so unye yi oni nyina free sa de kon se obi be tu kwan so tu kwan free sa de kon se be si uye o se tu ye free sa de kon patro aye no kura mo na mo nim so tu bi pa patro tu bas ne kam ase go fit here me so wo ka se ye wo abusua kuku a abusua bi ani kuku abusua ni kuku abusua ewo nkunya okay abaye ane wo kuku oh okay na se abusua bi aso be yi o nti me wo the difference between kukuo and nkunya okay je make what you say because untumi nka say konfo ene nyame djuma eni eyepe enyepe enti abaye ana yusu kukuo ti ne say baye we ni kukuo ye den ehye he
obi de ehye wonyina se obi de won samampom ye kan samampom ababie esi ahemfo obi so de ehye dua bi ase ofie obi de ehye amango ase eye bayikukuo but ye ka abusua ginade a eye nkonya eno na abusua panyini wura da mu a ogu so nsa ni wabɔ odin asemasiri ne mma wie asemasiri ne mma nti so wabusua panyini se bia watu kwa afra se ba krokesiem na wo kofiere wo ntimi ntɔ ade nkɔkye wabusua panyini de ahunu sa abre bia no obeba fam wa brabo because onwura nkonya da mu mo di pa na on ka wachi so asempa ada wo atake abusua panyini at this moment kofida bia Elisha ka asem bi se wo bɔ bra na brabo a wo bɔ no niema nkoyi abusua panyini se yes na go Elisha abusua panyini o ye da ni wo brabo ho asem wo ɛdeɛ nti na ye bɔ bra wo ma yi mu na ye sɔre akufu ad na ye dai no because o ye o ma ni nyina ati ana we fie wo busua nyina de bɛyi enti semese wa bra bo a wo bɔ no se niema nkoyi na wo se kai twe bi twe a twe ko abusua panyini so because on the wura nkonya dem the body me na make a tell Kobi we ba to se kai da bia Elisha make a say so bi bo ma be yi treji we ba to se kai sem de twi sai ada na ye kan so na da bi ande me ma okwa ma won kan wa okay twi sai se kai mate Africa machi asai Kobi so obi ka tell so maame ye bayifo na wo twe se kai call maame so a uku maame a o maame no waku no bayiye honhom no wote aso ti asende true because bayiye nyo dasani bayiye sunsum ana bayiye ye mfa nko because sunsum die sunsum te ase da kopim wi ase ya wiye okay konfo bi edi ho a wo wi a wo kwa wo de ne suman ko ye nkonya ni guo ahonhom ne wo ho se no de entwam da yes okay tumi bie di wi ase a obi se me ye oberefo mawumi di mi tumi ko ebi ni ba bia nyansa kura ye de ba wi ase ye mu mfa nko edu nti na obi timi wo na wo ye nimdifo pa owu a mo se ne mamu baako na ono so be ye nimdifo de so papa pepe because papa nyansa no wan fa anye den anko ne baso afa eto aso enti wi ase no obi nimu a obi kire enti so obi ofre difo bi na wo se wo maame o papa uhu nipa bi ye bayifo na wo kotwe sekai koku nipa kora nipa no wakuro betumi na akutia wo de ebekoso akoatia bi ko tumi ne ngoi o bayi me mo bayi na so me kire bayi o kire me sai ade ba ko ne se me ka kire wo se nipa we ye bayifo a me de o haw na ato wo nipa na me ka kire wo ne so okay ebema wadwendwen mu no wonye wo ke wo wabrabo mu besa me ka kire wo se me kire bayi de ya enipa onimo hawo bre hu bi no sa nipa na metu no so sa na do okay Elisha me yeso me nye sebe wa nka me nka wo but wo ka me dia ba bia o se me do fa bia me do be fa na go Elisha nya me tu metias Kobi ba bia o se me do fa bia me do be fa na nipa ya doju wo de se bebrebe o oze Kobi na go oze me se nipa na de be mo bi be doju obi frɛ nsuo bo odua na wunifu ase nsuo ne nyawo nti wo fum obi na me wo frɛ me Elisha se papa nipa we se ni se me hwɛ na me ya na wo mfa den ne e de o se de man e de ama wo me se nipa ma djojo o mo bebre na go Elisha Bible se bone na katua ye owuo me ntwa ma wo nwu ansa wo bebre before ansa na wako yes enti so obi hwɛ na kwa Elisha na wo hu nipa bi o se wo yeye ai friend yeye o ma wunhunu bi da wo wi ase so oba bi na esai wo so se ba ma bi na esai wo so me catch na wo entena se da bia me ka se mi se wi ase ade ba ko a obi catch re wo a entena ho ene se me bo odua mechi watum ene twe na abehu twe na obehu no so odi tuo e bebo anajo so obebo pa e na am ya bekum so wode wo ho ade na ekogya malam bi konfuo bi so wo kogina musieye akotutu niema hyefem onim kai na obehu no eye ewase kire bebrebe ene obi ka kire wo se kofi wo meme ya chewa tumu a entempa na abukodu ne para chewo ene obi ka kire wo se wo mebo odua kofi so obebo no wachi na wonim
wo hwa na yale abo enne so duabo aba wiase no ente se kane na ye bo obi dua no na fu ache what was up enne ye bo obi dua otumi ka se metie me ya tim obi tumi ka se ye me nsa ye duabo esu onim enne ye bo obi dua ne nan obi na ma osmisisi ye duabo beto onim because kane na ye bo obi dua no na fu aba ne ye hunu se ye duabo ne yakodane no enna honhom kura se on position on the technology yes okay and now who kura na ye abosom ne niema no o ma sese o niema enti entra ho mo bi mfa wo mfa kwai boni bi so ansa no wa pe ho ana motuo na obi te ho o si nyame beye eye jimi kasa nyame wa ye awie nyame o si o ma wundidi a o ma de nyeden enchew nti nyame ma de pachewa dia ka ne se wo be sori akotu wo hyebre ho ana mo. You shouldn't sit down say nyame beye na afi ne ko na afi aba nyame beye na afi ne ko na afi aba ye wo ba wi asese be bobra ya nwa ma wi asese be ka won sagu ho no obie ni ho no ma de ye ye nyame di sika free soro be share ne nsem wa na motuo na be kire wo bobre ofide make out mase enti wa wo hwe na kwa Elisha nyame obo osoro yi omo osoro biem obo asase yi omo obiem nieme wo wiase ye nnuane nyame boy ye ba ye nyame obo bibiem nyame wa ye wie God have done it already dia ka ye wana motuo enu nti de nyame de na difo na djuma ye fo aye den aba sa wo nti bibi ase ya se de fitani ka asa ya wotam de konfitam se fitani na nim hu adwuma won hwe nye no o how bia wo namu no wo hia wo difo so be kas ehu sunsun se maye den e de a kire me metimi anam se de me nam bia uhu me kura won fa nsusu that's me ye dangerous sama mi fi aba ifo me de aba wa ni mai sama ye mi fi aba ifo me de aba wa ni sama ye mi fi aba ifo me de aba wa ni mai me sama aduma mi fi aba ifo me de aba wa ni aduma mi fi aba ifo me de aba wa ni ma obi bibie ni ho ebesi woni pa wasetre mu a ufie honhom nim ho bia be ye ha bibie ni ho no mu ebesi nipa wabrabom wiase se fie sunsum nim ho bia ye enti akwanya bia eba wo ho ma wo niam asai bia no ufie fo na amakwai because according to Bible so obi nko hoodinfo fie that is it. This what you children that is it. Enti before to me be betimi afri baby asori etia wo no na wo fie fo agya wo sunsum ne ho de fie bia mensa wo fie bia to me wo fie bia mu sunsum ne ho de nche ni pa kadachie eba sunsum famu a sunsum ho de na ba ho nam famu so a nipadua so ho de to wo ka ni nyina afu a sunsum ni nipa ho anan ho de sunsum ho de nche ni pa nipa ho odin na so sunsum de enti a me se sunsum no de wonni ani o ka sunsum asem se de onte ase me ne wote yese me ne wo ye nipa me tutu esi ade hwe so a me to ase obekọ o meko ntempa but obi so de obefa baabi no wa wo wo mpane but wo nim se obi de wo awe ni afa baabi de wo twe tuo ne o de gina wanim na de o ye ade no wachi no so no wo ye de hu ye onu wa ye ni sunsum fam nti wani ni ho so wo yare a wo yare unim ba bi free wa bra wa ko ayare na wo so wonko obi de wafa baabi awo na wo pe obi de wafa baabi wo ye obi a wo hwe na kwa Elisha wa wale mpra miensa mienu enan still aware no ware na agu sankrata asem yi obi akwa na ye yi wonko a wo tena kwanto mu nye ne de obra bo tia ne tie edai bi a wo hya ase wuti edai na ka nwuram edai na ka nwuram obi timi tu kwa within 3 years no wanya nkrata wa ba fia ba ye ajapade osako woti obi ma so 30 years 24 years 15 years nkrata asem ntu so tia kwanto enu nti na kwa Elisha se pre no ni wiase ekura ye nkomu ye nkamu asem me o kamia waka sunsum because na kwa Elisha medu nsuo bofo aye frɛ no agra ne nam wiase obi beka se na die ndina difo ese odi nsuo nam
Our God, all powers belongs to him. To me, you know, you onyame dia. Na meja so you onyame ane hom able to nsuo ni. Nti wa wo si nsuo ya de bone no. You can tell me say, Papa nsuo nya within 3 days enum nsuo na hwese obeye odipa. Wa 3 good days and nsuo nkawa no ontumi ntenate asefo wiase. It means say nsuo tumi nsuo kura no that's an obie ni bi. Hwe opo dankran. So opo yiri na oka ne ho a oman we nyina bekata. Opo etisi abontena oman we nyina ye nhunu ahabai kura wo mayi mu. Eno na kire tumi a nsuo ye den ekura. Nti me friend akwa Elisha obi biala wo hwe nakwa Elisha de me pese me katwa to ne se de ye den ma wabrabo no enye den ma me aha de ye den ma wabrabo enye den ma me mpenchi ato ye nhye me bo se de obi share me bo wo UK akofi ade e wo se panyin de ba panyin magye won krata ma wa hye bo afeye wi ase a papa ne sa kankrata na wie ka na wo so de bebrem na ka de mba na me sa da bia me kekere aboa no kofi mi konsuo no me koye niema anajo afei panyin na nsa tiegu ne hu nyina ye nsa me ma ne free UK ne ba me ni konsuo ko da na ye kire agwala ka kire wo obeye de wo so wo ye nti ato de metwem wo pe bibi ehuna o de ye nya de wo so ye tumi wo ho na kwa Elisha nyabi to meet ya nyabi to meet ya ogo no social media kakra mi emfa enkomo ne emre yes so ni Asantewaa yes TikTok ya Asantewaa na Nkofo ye no aye mini Asantewaa ese wo US nyame adom so wo fafuro o nyame adom na kofi uni bibi mi yisa wo ka se wo fa afuro a mi hu so wanyem krampo mi hu wanyema twitwa pictures nyina abatu to social media nyasa wawo nyame adom se yo oba se be man de ofa matuja okay o se very soon o de ba matuja but ase uti social media nkomo wawo so yo oba so ye be ma mo pese mi hu na me prove sisi ya then on them for matuja me betimi approve sisi ya e ba wawo no Elijah o de kasa metio ana Nkofo speculate we say Asantewaa tema na wo Ghana hanu na ojina so pa no so da so jina so de ba en sheda wo social media bebre na owo manager friend Cassius abrantie be bia omu da swimming pool na omu dware o ba bia obefa bia na Nkofo adwene o oba warefo wa ware wo ne ukuru be ma impe no ho asem afei eye den na afei one Cassius be bia kasibom be bia hu bia ne Cassius de Nkofo kwa adwene se one Cassius twempna yes aba owu yiya aba bontina nse ya ase Nkofo didi nkomo bi meti a enye me de ade se omu ya ese enye ne kunu no ne ba no ase be ma no one ne tia ase oba ware no enye ne ba ne akwa ne bi ko asusu se Cassius ne ne nanyem ti se de emre bi no omu speculate that was wo de Bible no kwafo bibia bi a wo ne ye dawo ba cho wadawo ba sa ne ye titire o social media o ati say uni bibi etio Asantewaa okunu no 7 ye ka bema no kokudrufo Asantewaa okunu no omre na 7 ye de soawo na wuntimi asoe na wansoe a ukombebu aya bebu o pese o kire pese me kire se mpire bi a nipa kan se bone a ennim fa wo ho no pie na yi wo ho ano na anya sa na wunkunim die no ya ye ufodie we Asantewaa okunu die yes asema mpese me kacha Asantewaa okunu ne se ensem brebe na apia bonten a na wo se nko obie na no one word crying ayi ne ho ano mi hu bi e bia odo oba no mpese enye odo obesi ne ntuma gofu abo kofi nye odo na ye dey oba no si ne bo se obeye social media a obeye public figure adwuma ne ho ade o se upie Jamaica what ya se afa to so biem o so pese hunu se abofra Asantewaa wo no eye okru ne ba sa na Nkofo keka okru ne ba na senye ne ba me ba o de enye kasa de asenda ba kuro we Bible ye Nokwafo nakwa Elisha ne bi pese me hunu se ababa wa ye friend Asantewaa owo man ga na musisi ya make kasa ya tware ko me nsa nifa so Asantewaa o Ghana sisi ya make kasa ya
Oni omaimu no US mamu atwa de come nsa nifa so enten o US a. Okay. Oh he. Oh US. Oh US. Bible ye nokwafo ababa wa ye friend Asantewaa yi so ye nipa kokko a twa de come bonkum so. Asem kan to so mienu. Oye nipa kokko a come bonkum so enten oye kokko a. Onye kokko no oye nipa tuntumu a twa de come nsa bonkum so. Oye nipa tuntumu a. Kofi oye den. Oye tuntum. Asem kan to so biem. Bible ye nokwafo ababa wa ye friend Asantewaa abofra wa wo no. Se eye bema a wode kawa share no se ekunu ene ne no de abofra yi ba wi ase a twa de come nsa bonkum so. Se ye bema a one no de abofra edi ebi na wo pa mu no. Ni kunu na na. Ade no obi ne yira Kind of war. Hey! Obi. Kind of war ma wo kika no mo Asantewaa no okunu no mi nim no me pese me hwa ade. Bible ye no kwafo masem kan etoso biem ni. Bema one Asantewaa awari me pese me hunu se oye nipa kokko a tware come nsa nifa so enten. Bema ye nipa kokko a onye kokko na oye nipa tuntumu a come bonkum so e. Oye nipa tuntumu a. Bema ne tuntum. Oye tuntum. Ah, tuntum. Odi enfanto. Sa se me kodi too much. Ah. Come here busa so your ba na bema ba odi ende. Abofra da na. Oh. Eno me ka se metumi a kire sisi. Odi ende first. Yes I dey say. Ono ankasa ba wonte me ka je no dey odi first. We am passing the other. The secret. Odi. Asantewaa kunu won kasa. Bema de ye wo ma kokoduro. Yeah. Nima bi worma o da bi me yere seni ante sa no wayi hu afri mu na so betena ase abra bia nipa be so it's very bad. Sima ba ko yenko na kwa Elisha ne tumi beja de manipa nti tumi bi a wate asefo asase so bia nipa de kuram bibia ni wiase ye tumi de ya enye nipa na nyame de share ne nsa. Bible no kwafo nie o haw bi a wonam mu se obi bi na ayera na wo pese wo hu de ofa ye se oba bi na wa hye ne bo na wa disappoint wo pese wo hu se oba no a wo de wa no ato no so no obeware wa na won ware wo oba na wa hye ne kawa o te abrochima mu no wo pese wo hu se wo yere ofa wachi ana won fa wachi ukunu ofa wachi ana won fa wachi obi se wo yere wafa nyinsen wo pese wo hu na abofra kra o da nyinsen ni yafunu ni mu so oye oba so oye bema sa wo ye nkrata asem ma obi se be ye yie ana enye yie sa wo di sika ma obi aye adwuma wo di sika ne kohyem adwuma ne se be ye yie ana enye yie o haw bia ade bia wo pese hu mu nokore frɛ na kwa Elisha etoso biem obi na afom wo pese ye tua ne so ka obi na agye wo nsem ade wo pese ye gima wo frɛ na kwa Elisha ewiase papa nyehwe a bone so nyehwe ni di any creator bofo the great Agra prophet na kwa Elisha ne anthem ye ba ko pese papa nyehwe a bone so nyehwe le se wa me de me new bone o no abedi bone pacho me di ye ba ko Poku ofre me abajo so ma da wase fe prophet me number na da so no ono ba twetwe nkomo ha bia wo bia no ono be ka ye wo bia nso no bibia so be ye fine e de ama o share mo next video ye wo bia do e bro akra mo Poku One TV.